Aswodinti, yakaka to me for a mentie. Naire me ante adi. Aswodinti, yakaka to me for a mentie. Naire me ante adi. Me frɛ wa nyɛ bɔne pɛni sɛ sɛbisɛbi bɛma deɛ nyina soɔ ne wabrabɔ nyinaa yɛ adwuma yi sɛ wotete fie sɛ wokɔ baa ni wonyɛ adwuma biara na mada adwene ho a sɛbisɛbi agya deɛ ɛsɛ me so mema fa pɛm na wo so daakye wode abɔ bra ahwɛ wo ne bi aka me ne nyina ne sɛ ɛyɛ madwene ho a na madamfo bakɔ emesin ɛna yawta no nso ɔno nso esu meka master ɔyɛ mpaboa ato tim sɛ mpaboa ni ɔyɛ bi kura ma mo de pɛfɛ kwa ma no nyinaa ɛpɛ sɛ emu baako sɛ mesin na wopɛ wo sɛ mpaboa yɛ no so na wobɛsua daakye bi so da bɔ bra emu mmienu deɛ wɔn yɛ nanka wɔ ne gyew na me nkɔyɛ me nkɔtu tin sana hyɛ adwuma ase dati saa adwuma no a wɔkyerɛ me no mɛbɛn ma ne ngye ho atase mpɛ sɛ mekɔ airport na mekɔyɛ plane ho adwuma mpo sɛ plane mu na mɛhyɛ apepa apa ho koraa na mɛpɛ sɛ so manya opportunity bi sɛ metwi a mani bɛgye ho akyɛ mpaboa ne saa mesi no ɛnɛ mani nye ho ben wɔakyerɛ wɔ adwene so mɛmfa ma menka sɛm sɛ woagyi mi a hwɛ w'abrabɔ yɛfa ntomago a sɛbesɛbe yɛnyɛ piprago mpanimfoɔ ka yɛyɛ mmoa wobɛyɛ deɛ wo nsa bɛso so sɛ wotinyɛ teteti a wonyi tete yie papa deɛ wɔka no deɛ mɛmfa womfa nyɛ deɛ wɔpɛ na mɛmfa ɛtumi kɔ akɔtwi pray pray no ma menka sɛm kyerɛ pray koraa da deɛ koraa wonya ho mpepa wokɔ school do he ɛna akɔtwi pray yɛ school asɛm ɔyɛ high level ɛde bɛkɔ adeɛ no koraa wo ankasa koraa wobɛtwitwi wode high level kɔ hwɛ na woka sɛ pray no ayikutu ana moyɛ wo ana saa mesi wobɛkɔ aba ho apa ifta shoemaker woyɛ na bibi wo sisi a shoemaker sika be ne wo wokɔ school koraa ankasa fiti class 1 wo feli fiti de na sere saa ne pɛpɛ wobɛsiri de wadni ɛna de kɔtwi pray ben di ho yie na keteke tre da dia kwa wonya ho apepa me dia wo kan dia memfa nya adwuma wo va nya adwuma dia wo kan na wo kan boa dia me kan gogotu pray sa wo shoemaker no betimi akoye amazing works no betimi akoye sa wo mpa ho e wo msi wanyi dia so wo mpa ho mate gogotu pray why gogotu pray na papa house ala akosa se me so le mi oh fa high level no ko na fa ko didi jimi pa sa na ka tire fa high level no ko didi wo pa djuma papa ma ba ma na wo si shoemaker ni mesi o hairdressing ayi me bobre a ye de sa djuma mi du a chere jiska Mrante kwa bi si abrabo kwanso Mrante kwa yi me chira benten ne yangu kuf Sama so obi a so ba ma flow ta unfa Mami ya. Ma be she esta ma ba. Mami go. Esta ma na ba no. Esta ma ba. Yes. Batum. Atu. Hey. Ima. Atu dia uma. Bra, minha coisa não podia maneira. Já nem eu não assisti, não sabe? Não pode não. O chuchu, o asma de bem. Me bem ni. Hey. Yay, what are you brony boy? Hey, sorry brony. Hey. Come bring it to me. Hello. Debbie. What kind of man? Hey, mami soba. Right. Mami soba. ajama hi Yes, mami lisi. ajama pa cho be ba ben ho Why? benten e yo ba benten me ba no akra Odian. oh benten ya madam fu pa me nyonko brewa me ne na nati free mo frase sa ba benyi nso ande benten wo hwehwe me na wo hu mi a wo benten wo hwehwe benten no hu no wo me ho nti me be hwehwe na papa akoye 1 You crash. The other say. Mesro betri. Me ba ne ben.
and for the 7 previous. Nantwi no ma ɔne nantwi na ɛbɔ ɛhɔ ne hɔ ɛna ɛbɔ na sɛ wopɛ owu ahenkwa so a yɛbusa yare na ɛkyerɛ sɛ bɛn bra a ɔbɔ nyinaa ne deɛ ɔyɛ nyinaa ɛnkɔ yie ne na wo na wotire ne nana sɛ wo ne na ɛyɛ ɛna pɛ sɛ mehu kɛkɛ agya mepacho asa meba mebusa bɛn so kɛkɛ na baabi a ɔde nsɛm no nam ne mente ase me deɛ bɛn na mehwehwɛ no wonti asa ne ti efi na ɛkɔ mepakyɛw ayi ne fi mehia rastama wɔ ha mehia de mekani bi wɔ ha ɛna mempɛ kɔnfo bia so me fie ɛde efi na ɛkɔ sune ma me hu fia agya asɛm ya okay de sɛ me menya rasta menya Jamaica man so na menya kɔnfo de wuyi bi papa wo sɛ kɔnfo papa sɛ wo yɛ magic kura menim agya de ɔba aka kyerɛ ne se na no me de nkra ne gyaw ɔba aka kyerɛ ne se na no adɔ na yɛkɔdɔ yɛ no yenya wie papa nso sɛ me dɔ wie ne ngi sika nti ɔba aka kyerɛ ne se me twa no mbra sisi ayo ana no bebi ɔna kwa kyerɛ no ma akɔfrɛ no aha oba so aka chance ba yere no onfa bi mra na enfa mbo ambisi na yes I kwa fu ma comedy ba aja nti me ko oba no aka kire no ben eti wo de ebi alfa bi 0 oba 0 be ma so 0 obi a wo ko complain na fe do pa na kudu ka kire se me oba men ka kire on sa fa ba yere na mo nue Ade abechio, ade abeso, ensuo beto, ewia bebo, die besibia. One day one fana sem. Mami ama de o na ofra kwantu mo ba. Mami ya de me ne wo ha. Aba wa ba no. Meserew. Ye wa ye wutiri hu. Ade preman. Meserew emema na ya hweyiye na ne wayɛ wo hu ya wabayi benya wo so saa mema saa na wanhwe yie ye wutiri ho tie saa bema na bia na abɛkɔfa nti meserew wada roma afutuo ni tu tie yie ha mema no ya hweyiye sɛ wo nkonkofo bi ani ya menene ti we ni mo no ani mo se ni otie onu pie kura won pie ebo no nsi abada na emom wo a waba no e na ye waye wutire hu ene wo mo wire ni ti na mani abre wo se wan hwe yie se kromu amema no ko fa bi to wo so nti ni de ye futu na de mo se ya hwe yie ukun amema ate ne ka shawo Mama te. ka di brema Mama te ase de o kan se de o kama me se. Ase de me nya obo baby. Me nya ni papa. Me ko ta ka re ma ye ma hihye me mora ye meti se no nkyerɛ sɛ me akolabɔ ne. Be a good girl asa. o min ka sa ya kwa abon Ase de o si kan ase de mama ye meti ni me de ase me bad boy girl bi si. se de bi otu so no na wo mo ya so min ka sa ye ba de e ya futu na me de ma nti ka be yi di no watie ma futu ya min ka sa Mama te we de ha me makra de me fa mo nya hwe. Ndo mo nya hwe. Na takra de prampo me ma mfa be ma yi bia wo na ahase. ka de me ma no Me nti ndo mo ya papa fo okra ma mfa bi. Na ha de akra de. mate Me papa. Me cheze me ni papa pa. Me nya kolabo ni o ma. minim na ya futu Yo yi mu bi se. minyiyi mu enyiyi mu na minyiyi mu na ne ne wen e ya futu na me de ma ha ni tufu enti ka wanu tum ne tie futu a me de ama wo na beboa wo Why why didn't you do ni bi o ye? e de na ma me ya wa ye Omo ye dindindi za no nya omo nya no. O hunu zo ye dindi opi a won na ekọ. ofi na me ne ne ko enso me ne ne ti ko yi eti minim suban ya wo kita e na wo na wa ba foforo Na me se me. Ma me nya kolabọ ni. Hwe me ko takare.
Me momo kan. Ampebi. Baby. Ampetade Ha de me fa be mo ha ye de. Fa be me dia wa. Ba ma ba de. Me good girl. A good girl. Said the old mammy as a good girl. It's a good girl, sir. a futu na me de ama wo. E ma ne mfa ha. Mpi. Ate. Dear Nancy. Mo so nko bi bi na. Abi ate. Sorry. Yan kwai. Only man I go. Na say na me ye. Hey. I mean, my diary. Ai. Omuni papi biribia asode ya shawoma ente wasonte asembia akwakuji ese papa wasa aboy akara papa nso de so nim adoya aka yankwa nkodo a sika ya jero ya so anyi mo ya so anyi pa Mensa me di ku an say won say adon de nkame ka me kwa kan kwan afele dan mu no yankwan a wan hwe no abetue wata say enjine de aye de e de banchi abongum no ye bedi ni sa adon de ye se okodo ko babi a yedidi no ye nse ho ko bi a ho ba chi oda kora unni ska utwe wani babi a ntwa e wo se ukokoye na sa no wan kwa nkodo adon na obedi adidi na kasa na papa na wewe obi amekasa wangu boy mama wo che dodo mina mdi kan hu ya nkama na wo hwe ba wo ko fata ba na wo ko wo hwe fata mase jana wo fre wona fata asen ko me ma huru me bota me firia e ma na ku drise ansa na wo huru me kwa ngama kwanya masa sala line na we me ma ni nji hu ade no wani brade za wo me ma hu ge me kwa frage na wo jo de na wo yem dabi o man ni kan hu masa jeje masa me o dia kwa me kwasha obo bia de life no de na ya wo ye ni sa oba tu be kun nua me be de bo ti mo mo wa hu bon sama wura mu amesu yesu awura me pawa ni so wonso ama na ko wonso ma men frɛ no ebi kura me ko kan me kan ma bi o de wo ha kanyam so asem no kure woni mo de to hwe oba no twam e yo size oba no twam na e yo size yo de o hwe wani ma e yo size adibi wo na o ye nye adibi wo ye nye biasa nka se ni ko anse nipa bia ofa nyonko epema o pema ni ko anse ofa de ono so pema yesa crash nko na wo pema me so me pema ade no wo ahu wo bi Aki from production on the director Escobar na dia futu sem ibroye abofra biara bwanwa na ba ne se na ne mofra de ko ba chichidie asemi de ka onti asia na efri abofra biara bwanwa ho e ba ne se na mofra ko ba chichidie asemi de ka so onti asia na efri asodinti yakaka to me for amenti na ire me ante adi asodinti yakaka to me for amenti na ire me ante adi mrante kwa bi si abrabo kwanso mrante kwai mechira benten ne yangu kufi ade ebechio ade ebeso ensu obeto ewia bebo ye besibia one day one fana sem ahosha boniti omuni papi biribia asode ashawoma ente wasonte asembia we na dakurube bijina ho asembisia asem kesie bito won ena masodinti unna do bugana won asodinti yakaka to me for amenti na ire me ante adi asodinti yakaka to me for amenti na ire me ante adi mrebe na benten ne yanku ko fi fredi se woko tumpasa o tumpasa na no share urababi osono ahwofe kokopa bibini baba
won't fair garden. Person can trust Hana Waban, show me because a man no one, I could she drown one or more. Casade. On that tomb, that is here. Almonia is my papa biao, cronon, and now we are Korea say, but now we are for fun, but now we are Korea say. Almost my papa biao, on February, on my brother when I it may swell. So I banish we also we are for our back. So 3 weeks I know more in there where you should be swag you should be. Aunt your me, I'm better wait. One more day. Oh, to show me, Sunny a bear, don't problem because my sister no, I some to a bear me. Oh, then I can put them capture. I shall be. Yeah, you come. Why you should come? Then I can put them. Me back up. Oh, No. where do I can so? What can you? Why are dear? Na me shrub of Papa, so I can say me actually. As you made dear, how many made it? Can you ever tell me now so sick? Hey, Machine said, dear, Boki Pajana poem where she bought. Jai. I didn't Sikeni, Croimu, Sikeni, Daddy, in 2 parts of Crook Akrake was any Babu Granny. a bin, like a secretary, just mammy, just mammy, so be the kind of mamma can't turn in there, just mammy. Only now, mamma. Baku. I'm a house, you don't know, I'm a outside. Just mammy, and I'm no, only doing what you're saying. No, what do you Near. Information minister. The way I do. Oh, sir. I am in prayer. Yes, A bit the other come. you see, I'm fancying a coffee bema. The bema come on me. Who are told die at your mamma? What's in the movie? Miss Diana, my brother, man, and Papa Bema can go one way. Bahadia. Oh, yes. How Kruma? Sir. Coffee. Oh, coffee. Now, no, me who. When you chow, I said, my busy into me, no one to Mancasa. Say, we have a code. Me who ye? And I say, my friend, I never know. Kruma and Cassandra, who saw your baby, oh, boy. Now, no, I mean, who can come out a deep boom, may show Nancy and Nissan and walk on a deep boom, a chelato woos bampa. Now, may Benteno, Kruma and Cassandra, a casca, make a now, why about no. Auntie Maggie. What's it? Auntie Maggie, Auntie Maggie, and Sarah, me born and dance you, and Yana, what you mean, look at. And your trees got my one dance. Hey, say, my one dance on Nazar, oh, mammy, my one dance. Said you know what can say, Bentel Begisam Castle, my fat. Son and young pony, your old baby, come into the moon.